na abusiafo dada ya won ye nyomfoni no na mreso ne dia berwa ne ne bebe bafia kasamfoni so wa hu so hu oye yo akana na so dio bukakra Dr. Osepoku yo not me nana badabo nana projectia etebia nana afuma so here na nkobia one me domo to santin be ma nana mo yakọ na sadia na nkobia yire osini urasma na wosienie so ba ya wo kura na bo ade nsu adaka enum doko adaka dum na nkobia yire aye ni nyina sika pa million mako enum sasa yo sini ura esie no senti nana atipimire so ento male eka bushani nyira nana no ya sapo nana no ya sini sai se bushano ya sabu ajumisia ya bushano de kabo ewo ho eba yes sir nana no na sabi ya doctor ile kitwa wosie bie ose kwa na wa pa ko ni nchi nana no ese kwa da ho oyin ba yakwa oyin kra ko
Nana Kuni aya kranza. Osi oji mi ma A1. Na ini ya pa male. Ayo mama yamfa gagoyi enfam. Agora me panyine yeseni dia kasa. Seni nana mo asona busia ewo dapafo. Omo esienye sa berima kofi boati. Na watweda no aye benade ya egbari. Omo sra sagi for the busia oman no momra ma ya omomoa. Na omo eni omo dihye bema kofi boati. Na watweda no aye dapafo. Aye ebrenade ya ebaya edamase. Yantie of a bibika of a bride. Yo, nana mo yesa abusapayini adatawi apeja utie. Sabre bijina edema eya Mr. Opoku Dum. Sabe wasiye waso baya wokura na boade wayesika wayedisika mono million miensa na boade a wode mo na wotwede die yi. Se ensi abusapayini so nto abusuamu ni nyina da se onyiruta mo de akankunya. Nana mo yesa na wo sai esi ya me shona da sabru. Ye James Yo nananom Roma Masimai Minada Senior Asisemo Abusia Pagini Onaboteria Anasisemo Hine Nanaboache Yadom about Pagina Afra Asisemo Abusia Asset Messimony near at the former Bay Amaya Abusian Amadamasi Omonia saw the Amaya Nada. I just shake your point of upon the Shirano and coming nada. No baby, I'm actually piano. And Rade was channel and Nemo. You say, and Rade a bishop will be around. I'm a sea. Oh, Niada, I'm the other. I play you. Ya Kaiba, ya Kaya no, yes, I a Kimubio, Nafi. Ya bomba ye yimeni na akọ ewie aya yemi aba adoma na yi no eda no se de ka no aya ronya bosome na November eda etoso enso ana yemi aba no ye de be no ne sikasa eti yesre obi biara kwa na asansa asempa 20 ne de akọ na eda de dura adofo nyina beboa ye ne de kata ne nua ba na echi na o ma medos eso ne wu aba ma no de no se de ta no bronya echi afia do simo bi no ana so oso me na ni mu na o kwe ni kan ni mu ana so se abusia ni hia da poten a ede tie de be ye no ana so ede be kia na o ya ati na esa ekonya so aya shiti no ebia no ko ye babo mpaye na nanom apegya wo mu amadofo nyina so apegya wo bi ye wie na nyotofo no omo wo ka amadofo ka ti ma ebi ebo mpaye so what the announcement ka o ti wie ni pa bo ni baba yo ya da ofase babi adwa kroma babi awtebia peja utie ena adwa kroma sabre wonso no ana ejina yepe eni chirori ka wonso no ameche aye DJ eni be makojo DJ eni be makojo omuso mo ba ya omudie wo million ni elu ena adwa kroma yensi woso ento honorable assemblyman na ento doctor Male, and Cabby Shamuning, that's a group. That's a song. This is a Payano, we are a puzzle. My name is Shelley. I don't have a body in the flash, said, do not go on the body. The best said, I'm a fool, I have been able to have on fire at the as you now upon a dry property. Your bonfire. It's you. That was sitting up on you are yet. You are here. We I don't want to so I didn't go away. Look at me, I was here when I sat. In Uncle Pons, I bring on no French to the better point of a day. What do you know the Kayans ask of you?
bibiara akɔso wano afei bibiara ɛkɔ awieyɛ yɛserɛ wo obi biara neɛ wahwere ɛne da yi ɔyɛ maame ɛne ne mma yi na wɔtwe dan mu no yɛ nyankopɔn wo a wohyira ma wɔhyira so bibiara so ɛberɛ mu yɛsan atuafo yi wɔn na ɔfrɛ kyikyiri bɛnkyɛ bɛbɔ dwumadi nyinara no ɔbɛsan akɔ wɔn akyi yɛ nyankopɔn fere so no mmɔba no wura kɔdwafi asomdwe mu ɛte bɔne biara akɔ so de aseda ama wo awurade ɛka sɛ awurade wakɔ so ne yɛde ne yie woyɛ onyame a wodeɛ wotu ade nyinaa yɛ yɛde sɛ ɔbɛkɔ so adomoma ama wogyina akɔ so aso nyinaa so ɛwɔ yesu kristo din no ɛna yɛbɔ mpa yi amen Nana Kuni, nananom ɛpagya wɔ mu Nana Kuni, only man of Zion, just one. Rene Male, and you will move any answer. I'm not telling about so, and Bunyano.
Yo, I say what I'm for say the people are the BTS. They say what I'm going to be actual.
Right. Ah, would light.